abusuafo ya damase oba de ense obi bia se wonye ho adaje aja ko aja bo aja wanya bedro the spiritual host ena yaba mframam momfa nche se yantimi an start on time e bra de start at 7 p.m. ni upon 8 p.m. better na bibi nti wonum se fidie na ye de adwuma ya bepem akọ enim kakra enti nya adaje na tie na ensam ya de ba na ano odin na ano so ohye unti bi da very controversial etisan asem we pa de me akasa meti e bro ma adwene meti ase so meti ase enso me na dan enya akoba se se esua na ye hwe ade enti wani guso ahwe kuma TV afirikasi age ntra ha e wo wiase afa na nyina enya drus ebre se dia obi ase ye de no mo hwe eno nti na ya friend se kuma TV no agime so se ye na ye de mo a oba de nhira so agime so me a medi dwumade ho chia me medi major prophet so poku da kon so from major one major so oba me sunsum dwuma mu dia ya from the great oracle one oba de enya okese ma me na me homra sese ya sima na me ba ya ba beto aso na de asemti na todwa me pa cho me da ase abusuafo ya damase sem age bre na matwa yen ebi ana afa na wadwa ne yen aha ye kuma TV na obebi sase program be na yete so me pacho program no ye friend the spiritual host program age ntintima age entre ha ewo ba bia abrochefo nyina tie yen abusua ebi ana onu ya bi abroche na onya enhwe esa program da aha eye educative platform da bia mekasa aha ya agoprama yesua so ade enya agoprama ye bosobo aha dede ayu oni asamoja nso ni obeshego nemo ye wo asamoja ne abedi pele ne dede ayu no mo egu ha ya score goals aha na nkrofo sunya de aha na nkrofo ani tie aha na nkrofo hunu se adwena ye free tete no afa ne ye yi free nkrofo adwem ye manipa ne abie na wasunya nyansa oba de nhira yen abusuya ene asem tra da ho enne se fetish priests are bigger than the kings. Obroni baka na sa yase akonfo esoso sene ahemfo na wa woti asem se ye kasa kena
yɛwɔ chiefs ɛne yɛwɔ king ɛne yɛwɔ kings ti asɛm yi yɛka sɛ obi yɛ king a ɔpem so ɔda ɔma nana ebɔ mu asɛm a nana oni size ɛwɔ Ghana ha ti asɛm yi o ɔpem so oni size wɔn yɛ fɛ no brawerɛ ne ho ahwan ɛno deɛ ɛno ne yɛ mpanimfoɔ deɛ ɛho deɛ yɛ na ɛyɛ ano do so deɛ mɛkyɛ no enti ɔpem so yɛ king prɛko pɛ wontumi wɔka sɛ ɔpem so ɔka kings ne ho dabi ɔyɛ king ɛne ɛwɔ ne kings na hemfo enti sɛ kɔmfoɔ so sene king di a na ano yɛ ayɛ den meme nte aseɛ saa gye sɛ ewura mu na wei na mafunfunu makɔ hwehwɛ mu ɛna makɔ yi obi obetumi aboa yɛn na sɛbe yɛbɛka tumi a na nkɔkɔfa doctor bɛgyina hɔ a doctor ɔnyɛ tumi ho adwuma okɔfa teacher ni bɛgyina hɔ ɔnyɛ tumi ho adwuma ɛsɛ ɔhwɛ sunsum nipa yɛ okuta tumi na onim sunsum wadeɛ na ɔno na bɛtumi akyerɛ mu enti abusua ma me introduce my guest na me fa no nto so na ɛnɛ yɛnsua deɛ no wɔn sɛ ma no fɔmfɔm pa ɛnɛ mani abrɛ because egya na ɛba na no ɔhye ɔba adeɛ nhyɛ o abusua pani mepatɔ mu akɔ aba na ho te sɛn ahoɔfɛ na adware wɔ na sɛ woanyina na wosua ɛno ana ade to yi oh god abusua na ɛnɛ wodin de sɛn Oheneba Agyei Sikapa ɛnɛ na sɛ sika wɔ ho mehwɛ wo ntoma ne wafade a ɛnɛ sika wɔ ho na medidi paa abusua me sɛ momɔ mpae ma me nɛnɛ owie ya sɛ ɔwɔ abi ma me sikapa deɛ wohyia sika no wɔ anyi bi a ɔla asa no Oheneba wada roma ɛnɛ ɛne da wabɛpiem ɛwɔ mafidie ɛso wodwumadie ne sɛn woyɛ ɔhene ana woyɛ deɛn yo Oheneba da roma medo ase ɛne akonya de ma sabi bɛni se sɔfo na bɛtena ha go bompai ti mesere so no asra sa ya okay asra mi nkonya beja na asra bo so me asan mi bedu okay se o makora kra ya de bedu na sabi e bo ma na ese ye bo ma e pa se ye bra o ma me e pa e member ti asra ni bibia no kuma tu ya ho ne asa ya ne na bo so ya se ye ka se Oheneba oye hwan a de obi anim ne se Oheneba ye komfo what why you come for and you come for where sure I'm here come for e dey na dey dance so you come for oh and penny say sabi kan no nanka akom te say me pese mebu me jamo manfo no metotona se na bebia beduru bia ne eba kan nanka me ba yi nanka bodua kutame na nsebe ne niema na dabi ene sunsum ni na no etimi omu nyina atu mu sunsum ni na atimi se omu nte sebe ne bodua ne mu bio se bodua ene sebe no entina obi se makotu ti bosoma meti wana ayema de mu na etese wa to atade ase na won pebi no reject etise obubu sa ne mana ya reject obi ampe enti obi ampe obubu a me fa nya hwe bi enti na me di ato te se matale ma hye gai okay enti me pebi enti ene no abase esemi mu ewo me mu de a o se me ya afefe de ana abase me siesie mu kama a obi hu mi a odi ani di be ma me se me yekonfo na me pa cha Oheneba wonyi ni se azanti na distance akonfo nyina atwa eti atwa pu asi so because se be ya enkane no me hu ye na nka konfo de wa ye ne rasta na wa hye batakari bi a atete ubehunu bi ya na nsebe bobɔ ne nan na bobɔ ne nsa na nanim huhuhu ne ho tantanta basa bi ɛnna yɛse ya ne bi aba enti obi ya mpɛso ɔde na ne bɛkyerɛ abosomfie enti mo akonfo nso asɛsɛ mo yɛ afam ho adwen akonfo a mo fa swag sɛ bɛyɛ a amanfo hu mu a yɛnhunu sɛ mo yɛ akonfo enti mo treke nipa wonyi ne sɛ saa kwan no so na ɛsɛ wona mo mami entene wa tene me kakra ye ka se atantade ya de be ya ade e ka bola so na ya atantade lientia ye free ana
saa nneɛma no yɛ bi mu ni kane no nanka yɛ de hama ɛne nubena ana na yɛ adwuma ɛnɛ de ne nyinaa kɔgu afidie mu okay ɛti wo yɛ bibidio kura ɛfa afidie mu ɛfa afidie mu wɔtumi de asa yɛ na no na brase ahoɔden na ɛwɔ mu na etu na ɛba fɔm kakra okay bɔ sɛ ɛwɔ duro bi wɔ no ɛde ma wɔn na wofa bebrebe a wowu ntam kyɛn de buroni bi ama wɔ that's right ano ɔsi kyɛn ase ɛbibiduro no yɛwɔ nhaba mmiɛnsa meka bɔ mu de gu nsuo mu a ɔnom a wotumi pie firi aduru abantena na menim kra kuta wɔ anaa menim akoma ɛda wɔ yɛ wobɛwu ewuo kura de ewuo deɛ sɛ sɛdeɛ meban sɛ ewuo deɛ sɛ obiara do ɛte sɛ wada no wobɛte yawa ɛyɛ wuo wabɛrɛ yi ntwa wɔ sɛ kan yɛn nya wɔ hwee wow yɛwɔ nhama a meka bɔ mu de gu nsuo mu ma wɔn no mfiri ka pie wobɛkɔ sɛn sɛdeɛ wɔ da no ano no nipa bɛfrɛ wo na wo nka atase ko mu bi wow nnua ne nduro deɛ na nka no wɔde ne baa nti sɛ yɛka sɛ yɛde saa nneɛma no nyinaa ɛba a ɔhene baa yie na nka mesome bosom sɛbi mekuta me bosom dwan mekuta akokɔ mekuta nsa mekuta bɛsɛn mekuta wei ɛnka wobɛtumi matena ha nka aha deɛ wobɛyɛ dɛ wobɛsene ha saa nana akɔm no na nka ɛma kwan ɛma wo mma baabi sei baɛnɛ no biribiaa kɔ n'anim ebiase ne dane nti sɛ abosom no nso daa ɔmo ho ɛne sɛ yɛfie ka asɛm bi sɛ sɛbi ebunu sɛbi enya ado sɛ wogye deɛ wowɔ ni a ɛna obi ba wɔ bu no okay ɛbɛyɛ den ɛbɛyɛ wanwa sɛ wɔhene ba wobɛto sɛ mete sɛbi masɔneɛ so na wode adeɛ a ɛyɛ tan bɛba hɔ because mmea na mete wɔ no atantandeɛ ni me ho nti ade ntina wode atantandeɛ ba ɛba ɛyɛ atantandeɛ a yɛmpɛ ɛno nti na ɛnyɛ sɛ yɛ dan ho deɛ tie nie na baabia ne deɛ duru a deɛ ba okay saa ne te nti yɛyɛ time no ɛwɔ sɛ yɛma nneɛma yɛ fɛ yɛma akɔm yɛ fɛ yɛma nipa hu sɛ yɛdeɛ no ɛfɛ yɛ buroni na bɛdaadaa yɛn akɔsikɔkɔɔ maayɛ no na yɛwɔ nneɛma a yɛde yɛ adwuma okay akɔsikɔkɔɔ baayɛ no ɔkyerɛ sɛ daabi wei ɛna sɛbi ebunu sɛbi enya ado menu mmienu so nim kane no abrabɔ a na mɛgya ne me nam ɛbɔ nti saa abrabɔ no ɛma ɔmo kɔdɔm kɔwura atibea mu kɔnkɔaso mu woyɛ akoa so a wontumi nya afɛfɛ deɛ ɛnɛ no okay ɛnɛ menyɛ adwuma ma buroni meyɛ adwuma ma mea no meyɛ adwuma ma nyankopɔn a ɔda me ne ma bosom ntam okay ɔyɛ no ba meda ase ɛwɔ enyiano a wode aba yi ɛfiri sɛ ɛyɛ asɛm a nkurɔfoɔ ka na bɔnten kɔmfoɔ se kankan ne se kɔɔ kɔmfoɔ anim huhuhu n'anim tom wonte bi da biɛte nti sɛ mebisa na mammisa no saa kwaa no so a deɛ wɔrehwɛ me no ɔnte aseɛ because ɛnɛ wogyina hɔ paa na obi sɛ wɔyɛ kɔmfoɔ a in fact wɔmma ma me ntete wɔ ɛyɛ sɔfodie mu na nka anyɛ sɔfo na ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ okay yɛmfa no nto ɛyi obi ana adwuma ɛyɛ obi ana adwuma ɔheba wɔnyɛ yɛ kɔmfoɔ yi na sɛ sɛ mehwɛ sɛde wasi atoto ntoma abɔ kyakya wo na sɛ nso ne kyakya na ɛfɛ wo saa de hene anaa mɛka sɛ mede hene baabi because so far sɛ mete akonnwa so no deɛ mesa yɛ hene ɛwɔ kuro bɛn so anaa bosom na ahene bosom na ahene na wo bosom ɔyɛ ɔhene bosom na anga nti na wotie din no a yɛfrɛ mo ɔhene ba mbanyini so wɔ hene ba so de ne gya te aseɛ okay nti mɛgya ne bosom na sɛ mɛgya te ase deɛ a ne sɛ ne ba ne ho okay ɔhene ba ɛnɛ mepɛ sɛ yɛhwɛ asɛm bi matete ne baabi yɛse abosomfoɔ anaa yɛnka ne sɛ kɔmfɔ nɔkye obiri kɔmfɔ na kɔmande maa sikadwa ɛbaeɛ ɛna ɔde hyɛ nana sɛ ɛto odi kan ɛnsa na sɛbe sɛ wagya awɔwfuo ɛwɔ wadrom na wɔtwa to awiom na wɔtwa kɔntɔmo ahyɛ wano a wontimi mmɛyɛ gaagaa sɛ ɛyɛ waa na wafa enti de wɔtwa mo amene atɔ yɛ mama aho adwo no yɛnto sɛ nipa no ase enti matietie nsɛm bi wɔ baabi na no obi di nkɔmmɔ bi ɛna ɔse ɛnɛ akɔmfoɔ so sene ahemfo ɛna etuatua ama so akra na nipa ne ma nkyerɛmu biara kodu baabi saa nipa mentimi mfa na ma afidie so meyɛ nam sɛ daabi saa na teɛ de ama me mfumfunu na menhwɛ ɔkɔmfo a n'ani ateɛ na n'ano nso wɔ dɛ na sɛbe adwene no yɛ adwuma na mu dɔ
on the betimi akyem because me kofa sofo so omra makyere we mu a ahemfosem ene akomfosem nya sofo dwuma ti ese me pe konfo a wo san nim ahemfosem na obetena se enti ese umie wo no wo ye mienu wo gyina ahemfo afa ena ogina konfo nso afa enu nti na metwe obetena ha no ise me city nipa ba ko ena tena so enti Oheneba sese enkoma me na odi yesi akomfo so sene ahemfo eno kure yawo bibi se akwanse ni wura asante o kasa bi se konfo kompa kronya ne dia enti akwanse ni wura no upese o kiremu se Ohene na ye akwa no anase konfo na ye akwa entiremu no bema wa wo hwe me ne wa wutie me no wa de ne be esi ubi okay kiremu e entiremu ni ko bi e ba se yifi opim zo da oruma anabi ne mo adwo sa pra sa me wa dwo ho a wo pe kesi ntie fro ne ba se sabi nkonya no wa boso no se o mo tia wo sabi bosom ene wo hene entime nyape bosom no Ohene entime nyape sese wayi konfo se nchen o bosom ene Ohene entime nyape o mie no ha na so entina me ka se konfo kompa kronya ne dia okay se de ntia ba yi konfo se ntia ba fa bosom ni se otiremu se bosom eso chen wo hena mini asemka wow na obetiremu se konfo so chen wo hena dia ho na asem ho ho na asem na wo ni okay konfo bosom ni besi so na de akotia se bi wura okay ana wo hena wo kuro ni wo de akotia na bosom ne die odoma nko bo hade no na se bi wo ho odoma nko bo ne niam no na wote ho ene ya wa bosom bi ase bi wiase ana asa ase to wo mo ei ane e de sa bosom no wo ye dan a wo hena no so tem because e ka bosom a bosom de wo he hu desa wada na bosom na beso dae wo fa nkonya so abeso dae nkonya na de a wo na nam na wudi o mu ni no ene ya bosom no e de se bosom na amso anchen wo de a wo na untimi wo na so nso wo na no twen o wo na no bosom ho asem na kan na se ye na nanom wa mu bewo ye maame ne papa no na se me fan se me no mienu yete yin ye wo ye benyina bon kokora na mrewa ye bewu ye wu na ye mane bedi ade a ye yakoye abosom ana sa ya be ya abosom ei entina akamfo wo de bi se agude akweside kofi kuda paku fodwo abanabana okwesi ye won na bi o ha akamfo si aduane de man samanfo enti san samanfo na yesi amomre yesi amaman eye wo nanamu a obetwa asapa eto ho a ene Oheneba meti wo sei no eye se bi bosom no ene bo aye ana me nanamu ene bo ama ne Oheneba se bi meti be bia meti me nanana ama nka me ba na se wo kire mu se ye ka se bosom kura bosom no ane saman sa na wo kire na me bosom no ane saman eye sunsum a untimi mfa won sanka untimi mfa wani hu je se wa wo ani se embanyi ka asem se wonni ani no bi ka sunsum se ma bonu kwase asem eye wonni ani ntia wonni nkwadu di a anu je se obi ani kwadu aye kan ye wodi no nim di nti no di ama na ye otan okay enti se wonni mbosomsom na me nim som na me som a gina fie endi matem dabi o ye sa sabi wa ye mfomso because sabi ye wadi bi se Ohene ene konfo aye kan ye se Ohene ba ofi awade a oje no pepepe ba konfo ba de a na akoye na se konfo de afi no ode sidi ebegu ni tira no ne na se nkawa chakre ni ade in fact ma me fa choro na kasa so nka asem nkyere asantefo choro mu de bosom choro no na se bible na kasa na asabi ene nipa di bu nipa asem abo se sunsum nipa betena se ya o se bible kramoni betena se ya bible konfo betena se ya bible ene na bible ne hu pa o minu ya hu sa o se bible ne hu pa ene na fa bible ne tu wani ehwa de because we anya book bi a wan kofa Quran na mo the bible na be kasa fa bible kasa bi one kwase afuru bia ma ne kan enti bible na aye kwase yi one kwase do also bible no aye kwase yi so one kwase afuru bia ma ne kan enti kwase ya no si ase wa metero
meba o abebuo ya obu ne me seat isu asechere ne sen because wakoka bible me so maka bible matemente ho kakra ana ase mpanin se wo ne kwasea afrodua enti se me na ma kwasea na bible na kwasea no bible nya kwasea me no mi so nya kwasea na emu na ho ne kwasea yi enti na me se wo ne kwasea be frodua eno na me pesa wo kirem aha ya mpanin sem seat o enti ho ne kwasea no ne wo kai bible na want ya se ne kwasea no wow mate ase yen kwai wo kai bible want ya se bi ase bi wo kwasea kirem we ni chire mu ni wase akwanse ni wura akwanse ni wura e wo bible okay edi tin ka sa akwanse ni wura so no akofa ba ntichire mu e before kan bible ani ana bible e before kan no yesi ni trase yesi trase ba me hunu se ya ka de free genesis ene de akopre revelation ana se yesi ni trase enti se ya de free revelation ya de ba genesis ana bia na ngasa odi free na ngasa do wesi ni trase okay yankwai because your bible mun sem bebre ho ha wa mo men kai ka me bible nyina ba wo sa wo bible oh na se the bible e da puppet so mo kan de mo mu dia bro exam ma tire story book ma me ba na me ja hoko dia me tire na mba nde ye aduma enti o pese o chese abosomfo so mo bible bi e special bible e ya ye momo dia ya christopher oni bi o nya bi kurada ene wo ene ntina mo enti o dia na friend say ntina me no kasa yes se wuyi oturufo adia wonim mema one chance next week mesa mo aba betre cities o ba se sa bible nyina bra na ye hwe bible kro no na ye hwe de yenso yeso yi na se ye de ni so na nya yi a ye ba be pam de ni enuafo miensa na nam enuafo miensa na nam o ana se enuafo miensa na wo wi ase no yenu pia panyin na to amnem enti hwane mienu na hwane ba ko Quran bible ana abosomson panyin ne abosomson ana yen bibre mu ha abosomson ne panyin woni ba panyin e wo no okay akosi ko ma ye no na bi dum kan paso amnya me mpa boduru me nyanko ko ni okay engineer akosi ko na e be tira me say ko kenka kata ansana mpa bo eduru nyame nana medase ena mebre ne nti ye kase ye de ya bebuo ene challenge a wa hwe a ye ne ba bi ho so ne anka hwe nana bibisa ase okonfo finance na won kire mu ade ma ya chess si yi konfo ne si nchen de ya bosum sesene wo hene ana wo kire mu de ba na eno na asa twetwema so kakra se bosum aye hu ne de yeso obesi ni paso ansa ne ye hu bosum na ni monyam na obi aye hu no ena obi aye hu no ho na ye kese yesa eno ntina da bia ya na empanyin se ya je tumi akoma ahun na tumi ni wa abosom fo nsem ye wa abosom bebrebe o made ahun fo sisi o mo na so okay se bi miami wura na se tu na mkase o se tu ko boso agotia ne se duru nyame ani se na tumfo o fami abaka se me nanan wa kama sama ma ye wo bia bi wo ho na se wo hia abosom a se bi ebu se bi nyaado ye ntimi mpa ho ntoma nkyere wo na se nka wo pa ni abaka aka wo se nyema e wa abosom ye wo bosom a wo basante hene ni mu a se bi da bakan bosum ne da pakan o da bakan na mefa ne se sabio na wani mu a wo otiai na bosum asi oso na sa wo bosum no so sene na asante hene a asam ke onana wadawoma wedi ya desua onana no yesua de wa na mede be nsususo na hwan bio because wo na ye kese no amu ti me kofa ketu be kasa men kan hwe ti nana wedi adwebrew na opem so oba wo wanim se de wotuwe me kasa wotuwe a me so me ni watem men kan se odi bia no se nka ba nyini mu anka wusa no opemfo opem so papa pani na Ghana nyina hyena nimonyam wiase ahemfo akese a wo wiase nyina wotoso me yensa no oba wo anim a wo da pakan no opem so nso ne namfom na wo de hia no sa wo bosom o te wo mu nti sa na wo kire mu ana enkire mu no mame kire mu sei o sei tu ye o sei tu okay wo so we kakaka papa ne saba ko sei to fom kra eyam pempem ne pega na de tie ni eni die eni buo o de masabi ne nana mu nti no
ɛna ɔde ebima abosom okay yɛ kasa bosom ne ba no te abakan ma yɛ mu tete mu miɛnsa yɛ obosom a na asante hene asante ma wura ɔte kuru ekrawe ne brawe watena se no se yɛ de bosom ne sa word no kan say ɔte de ɔte kuruwe krawe ne brawe ɛna brawe okay kuruwe brawe ne krawe ɔte kuru ekrawe ne brawe mo so ɛyɛ nneɛma miɛnsa a ɛde ama mena de se me hyɛ daba na mbehia ɛna ɔte so okay ne nan ti aso kra ne agoro na de tie ni ani die ni bu ɔde ma bosom ne nti no na asante hene koro bia ba sa yɛ fie ogu na bosom pa ogu na bosom o gidi sɛ ɔne ya bosom na tetera asante man o gidi sɛ obiri konfa no te ba kon kodene taa ne chi wonim nana mentwa no oba bi wo UK ebre bi won TV bi nya confrontation oso ofri ahemfie ne papa kra no odi hene oso akotena broni krom won se tumi biye ni ho wonye bibiye ni enso na ne papa eye komfo eye ne papa ye ohene ose osane yese ukonkonwa dem akonwa bi wona aye oba na atena so won woda enso ono owura ho kotena so ene wawo enti we kura e kire se tumi biye ni wiase na me yonko bi bisa no ewo interview o say me yonko na se mo kan ne se enti opeso o kire se ofra hemfie na asante yakonwa oteso opeso o kire se wi ni mu ana o so eye ni die ene amamre ene ode amana na nakura okọ asore obre no wanse ma asofo de ensa gu no so na asofo kura de ensa gu no so a who is bosom ti bosom ni babia no kura on se me kasa na se du owo gidie ni akoma pa e ma sunsun se wow en ko betima kasa o gidie ni na de na ofra bosom kese o gidie etem bi ka kasa se uni eni ni e ka sunsun se na unnim sunsun se ma go ni kwase ase sanity enti oba na o kasa na unnim bibi da ade anto ne da se bi mimpo me de me simi ni aduru na me na waduru da bia he ba me kasa me de me ni aduru na me na waduru na nyame na o waduru no e no de bia ma asaya o de ye timi ni nsu agu ba bi keke asaya no no wan oni asase ya ti asase ya na aka na asaya eh asantifo sanity yan kama na nsida ye de bebu wo na wadinam wotimi dinam minute num kra woko wodi nsuo begu ho na nsuo keke no wa na gina no agoto ni nsuo ne bra na mo fa ngu fo ni wonyinam 5 minutes pe broni sisimam wodi simam dada yanko yasam no so enti se wo kire mu se ote wodi ye me nka etena se ye woda de frata no fo me kasa atanofo ati ase wo na betima kire ye wa atanofo ene ye wa abrafo atanofo no ne abosom ti ma mitire mu ye nete ase ne tire bi na ko kombuso mi aka se bosom so te se bi okay atanofo ni bi na bubo omudi ne no sa atanofo no omo na ko bia basa yi fie na bosom ne wo wo ye komfo kora na akom ne kanwa bi se kopie sabi opunso ani na opunso a kire se ye fa no kwa akom tete na wo ba so ye ho na ma ne se de wo ba fi so mo de tie okay enti atanofo ne mo asam kan ebi ho omo na sabi ye die ni buo mo o ma bi dida apaka mu nyina enti bi kan ga se ene trasia enye bosom bi e de betuma da apaka ma bete one enye bosom bi a ye wa bosom bi wo so mo ma manhia because omo ana omo ye bi enti abosom ne hu wo hu enti omo nti mepie manhia ade wo ba ho be se bibia na ase empenye si bibia o history wo okay bibia ba kwasem wo na wo pa ba kwasem tie a ya ba kwasem tirenti obosom bi wo ha oduru manhia ne ma a wo ye no enti ese wo trefi ye ma nko okra no ma trefi ebi ne poano mponiamwa poano amponiamwa ne bosom ban na wo ye omba sabi anvi obura kubasifi hey na se ososira hemfie ho anansai ne so na wo so ni nyina no di ko wura sande oso ni nyina o di ko wura sande hey ani o se bani ka atre se wo sante ni wo sante ni okay untimi fa de bia to wo sante ni de ntia ne se obi ko fa no ti
na wo so ma go budu e ba ye no osuma sikede fu so ma ne ba e na ka ye nyina na mbo bu se tumi ne de ama Santehene nti wa santehene na abosom na wo mu ne de ani bilie ani buo a ode mo nti no abosom ne ye na abosom ai buru mra wona na abosom ne kasa wo say yes wa santehene di abosom wow enti abosom be na ko santehene ni mu a omoda apakam ebi ne wona mboni amwa bra de wo mambo ne wabeda wo mahompo wo man wabeda that's one way too big wo man wabeda okay enya no ono nso ya bosom be no o kuma se ya enya no o kro kuma se kro be so o eja take eja eh tuwo kakaka na ba enya no bro bro kuma nya no omo so ya ni afọ ni ensa etire betire o okay ani e wo oduma kuma fofi oduma kuma fofi ono nso kro be so so me bosom nso se sikamba bo ha sikamba bo o se ha omo so ne bosom se sikamba bo ono nso kro be so omo so ba ko domina apia do nyina na ba ko bom so hey ana be wura ma so a ko Kenya ase aduro do do fa ne tano adwuma ya sa bo so no so ba ono de wo ba ni fi a o da bakan o ko na asante ma o akọ se de wura ba asani ya beso ya ama de bi wow ni na be ba ono de chato that's awesome enti akasefo na omoji omumi na deda apaka mu nyina omo nyina beba ansa na tano adwuma mu that's one na big o ye last overall obeba ansa na lewura abema aboso ni le hey sanity ndia be say enye bibia de betu papa won tema na sanka edura manne na mamra sabi ya wo se sabi asante wo bika wo so tere wow so inside yo bebre yo wataja yo me yo adampa jese edos na sai dia obo nyina eye nkronkro dia na abosom dia abosom dia yo na ko kufiri mi na ho na ko kufiri ko fon pra dia o do not so no na sai he ho hey yo abosom ni so sa o do not so no konfo na sai yo hene ya wote akonwa so sai ndi asem na bosom sa aka no abosom sa aka na asem o ba hemfie na se ohene bosom aka no obenden ya wo de bia ni de eye ya wo de bi o ha de so abosom ene wo de bi o ha de bi efisa we de efisa e nipa ni nipa enti ase enya adwuma ya koma sebi ya company fo anim okay on so ho ana mi kem kopie ofin so a ya wo bosom so so ya de teja ko duru fin so on so pa e pa fin so patam wo efenso ozo efenso se mine efenso ma he ya de koduru na ya be kan tenso ha e taja ono so ne emmeye ono so ho ono so di o ma ni ye e wo ho nti aboso no de obi ka boso ma ya oboso e de wa suma aha sa asem we etre ma dwen suma ni de ni etiam frama me pa cho aha okay chechem etiam frama suma na me pa cho suma na ase ne sai ekase suma ya boso me ekutu bia ye suma bosuma ya kotu no bia ye suma ti me fan sai me metia na ma won sama wo ka me ne age ho me se anana me ne je bosuma ho enti me ba betu bia firi ho ti se ti me tu firi ho a me tu suma se ni obi efia busu ya pendiri enti mo obi te busu ya pendiri unti betu mi fie boso na bango obi okay efia bia ni mo busu ya pendiri okay enti busu ya pendiri obi fie mi fie ba ma na mo so se bia accept ngum sa wan na sa me ma wo ne ba enti ne ba na me de ma no na ma ka je se me tu o ba ni bi amano e no se ne ye suma sem ana suma enti pa ne ma na mama usuma na de ko okay enti se suma na do ko ni bi ni etiam frama sigare yariga biga mosi edoso mo se ba na mo se na edoso ya samo tese mebre sigare mu na aka mo ni na ye suma
ye ba abosom so abosom no bobom abosom so bi o e wo bia ne de bo ye nya no teja wo bo afan free bebre abosom so bebre na wa asante okay minya obi ane di nkomo e okoko am na asem o kan na se kasa bosom a bosom ye nsuo ono no ntemu no o se madwuman education enti mi wurawura tietie empaninsem sabe ya wo betena a menya bia bisa ho na mahwefo so anya asem ne bia dai efise abakosam ayira enkane no na nka abusua bia wo mu pani a yato anansesem ka kire empaninsem ena akora ba na akwatena tan se no no oti internet ho wono woni mre ena akora so ye pepre internet wodi do wo phone so a so metia abakosam ode ya dai enti ha ye problem a ye face no no enti nipa ne kire mu se ye ka bosom a ono ne nsuo tumi ye won nsuo mu eno ne abosom ana suma ne asase so de asase ahohom ono nso ne nkire mu ode ma me no na enti me ye madwe se me nya obi a me hye da bisa ne mu yie sete sa na ye wo asuo bosom ye wo asuo mu tano ene ye wo asuo mu bosom asuo mu tano ene ye wo asuo mu bosom enchemu e wo mu ne se okay sa bosom bufuo no ntire mu no ne ka se ne ntire mu bia e bete because baby am go fia be guru no man tiro no on tiase ebi se tano ye wo tano ya eya asuo tano ho asem na woken okay ene ye wo tano a ye fie a nkonya tano so wo ei ane na eno no meba wo efie tano no ono ye asuo tano no a ne mu nchichemu ne bi no abetena fie no asa ye yi anase tano no ye din ena onso afa bi ato no so ye ti ye me do Oheneba Oheneba kese ba ni bebe wo da bi me da me Oheneba kese pa o ko bi ba sai ni fie menhia Oheneba kese pa ei ane ento wo de ne ya ne keto am enti metima ka se na boso ba na bebi wo ne me enti na mpanyine se ya wo dini nto aso se ya dini nto aso ni bi ana bebi aso se okay ya wo asuo tano wo ene wo tano a wo sifi so wo enzo se wo wow o ma fa de ne nyepe we de anko na we so de anko enti efie tano no ene asuo tano no omienu mu de na ehye pa se on se mpanyine se nsuo ntimi mpanyia wa bere mu bi saa de jaso ntimi hye wa bere en sai nyama bebe eto mu mienu no ntimi mfom mienu mu ensebie ni en compare obi ade ne dwuma obi anso te ne ho ase okay ai se o yo man here o yo man here ye mienu nyina obi ade ne man edi na gu pepa no so no ya o man here ebi ntire bi keto obi anim so ti akasa bosom a bosom bia bosom ya bosom ba bosom de o mutitemu abosom de o de bra ya adwuma o anti se ye nipa am bra ya adwuma wa abosom ba onim se de kan ni o ba se bi nkonya fia wa abosom mi nsa bi ho se ba ko ba na o frɛ ba kwa o bada ei adenta saa no mate eso mu nyina be hiem o so mu nyina be hiem na ba ko atukwa na me so me hia se me ne o bedi nkoma adabani adakra ana adantemo ɔmeyɛ miɛnsa ne na saa miɛnsa no wontumi mfrɛ panyin anya kakra ɛna ntumi mfrɛ kakra anya tewia dabi a wona miɛnsa nti sɛ wofrɛ a wontumi mfrɛ bi nya bi nti wotɔ ɔma taade a yɛntɔ bi nya bi deɛ ɔbɛtɔ ama wei no na ɔbɛtɔ ama wei yɛnkyɛ ɔma adeɛ baako ɔma na miɛnsa ti ya kyane miɛnsa woni sika agyae okay sometimes de kaya na de awo omo mo ba awo awo ho adwuma o de tell ma o de omo mo ntaade omo je hwe ye won free so to abeta nta afọ ne nsan to beta wo ataya bo so ne ombe mo awo ne bi hey asawo asa kaya se wo besi nsuo ba de David uhunu ma mo ho fe ma mo ho fa bi so mo nti o mo nyina afi nsuo ase kwara na ho fe bebrebe no ma mo ho fe ye ni o ma mo ho fe enkura na efiri nsuo ase no omo no mo ho fe adentra ade fe bi e bi wo ye ho
ade e ka bia bi o say baby a okasa kore yi Oheneba nya na okasa yi suma ba na okasa ezi yi wow Oheneba pani ya na me no okasa yi mo therefore akwaba me da say na am say asem se de be ma sorry sanate asem anya se ya be ma won sorry asem se de be ma sorry me da say enti ade e ka bia no ye bia enkora ne nim de ya keka fa sanate obi ya hwefo ohwe yi ba wonim de yesisi yi ne sini de sebi ntia bi oni ya bi sanate akra ni to to sano enti na me di ka say wonti obi sunsun sama ye boni pasia sanate unya abotreche wobura utimi ka prensa mo Oheneba baby akwakodre mesese therefore obeti ada kakra na afei me ne Oheneba junior akasa na wode number atudwa abusua baby aduro no ade na ada na kakra ba fa cheme ya kan say ya wonya pani ne ya kan pani nsem a ye bu so ya abofra ye pamu frem pani nsem ase enti nya abotre afei ne ya wuram enti na meka cho so nsem bi wo ho a wo hwe ode hunu ne de onim ade na ase na akwa akofa na ba na watimi a kirem ti baby aduro no be so Oheneba pani no amu sore na obetena na abofra so no okasa enti na wonti bi a ena wate bi wate afremajo anum fa na saa na tie sunsum sem no saa na tie enti Oheneba pani masra kakra therefore odama ekura boduyam enti mo Oheneba ketwa emfa ne number ntudwa na so obi hia ne mu a abo Oheneba ncha ne afro Oheneba pani na oba bekasa odama number name server fatu dwamai 0249 me pa to boase 0249 804158 number ne ba akopɛ sanate ba akopɛ wow abusia me bra na ya be but they say no me ntimi emie phone line tum me sure boss next week me nim say asem wo anopa na ba bia duro no pani entimi ntena sema abofra ma etutoto na no saa me pa chaw eni de ese de fata de eni de ese no enti me pa chaw me emie phone line ntum na ohia Oheneba the number eno ode atodwa bia no wo kasa yi wo fomo ba bi ene wo adwe no wonim de na amfa me pa chaw number no ode todwa no betimi afre na wone no ono ankasa edi nkomo wadaoma enti Oheneba say therefore wadaoma wati ase fomo edi na medoba company nsemu kakra enti say no sa busum bi ba no ati apakam na opemso oba behia no a eso opemso nso de kiniye esi ne so no ahia busum no ana ye tie opemso ti wo guru mra busum na ba ye oba bi se pampim esi pampim na se wo una guru hope o so oba fo ye ti a oba fo ni o fo mba na oba asase na oba tana so won ti su bi yo teso no opemso yo teso no bi tumi na mandada it is what the man dey also oba fo esa busum ne ba fo a oba fo no wi akoto wura na wura ade wa wa tu won so sori aba sanity na se busum ne ba oti apakam na eba ya gine yo no opemso nso oba ni ato pampim wo busum ne no opemso emfimfini enti sa busum bedru pampim na nim wa eso oba fom awie no opemso so ade wa tu ewo apakam no amu na sa busum de on tate fom emre bi ko sebi nzofie iboduru ye no opemso wa ade bi wo eya busum ni na ape enne na metre bi tese so aka obi anim sa secret no what ya wo busum ni ya obi sa se menko that's a man kwaya ontu anamo dia no Oheneba that's right opemso what ya busum na wie no abusum ni na tanase a what ya obi ya wie a wo wie no obi sa se menko na metre wa de du ha on say ani futanasi bia no opemso ba oforo so
me nko mu bisa da afre na me pese mesua ahemfo tenase eye yie afase edie akweside bibi opun so ye bia wo ba wo foro so okay eso na ofiri ba eso na no betia na man ni na ba abosom ne ba opun so ba ko on tena soro bi o ba ko ya se mpanimfo oba wagina obiani na bibi so kakra wa ha ehunye osama bresu opun so so ma se mo fa ni sam yenu ko mama so nyina na sabusum yo aba obi a se ya ma na sam yenu so be ma na bresu yenu asetere ne sen asetere ni wo duru fia wura na ba no wo ko yi apa ye pa adi ama no ko sara mpa anwo tere yedie ketere baja okay adi ama no o ka se nsu e be yemsu ensa be ensa enam sabi ni tumi a do so ntino ba bie ni ho na na do bedura na do ko da okay what is said there we want to social back that's right the bi o ka se okunso na se bi penye se ma me fira no honto oye ma de fefe mintimi panu bebrebe enti duru ba bi a na eye fini jase yeso sa no na yakata o ye bi asanton ko ye ntra asante ase that's right medase bi o abusia woni gu so o the spiritual hot seat ya e wo kuma TV so ana wohwe mood na sesa akra na dwo metemente ho aha eduwa bi se na se sunsum ni sunsum hia eja ne ja hia ana ehunu niam atimi sai ne niam a esisie enti ba bi adro no saa na ese ekro enti ya the program no e ba na wieye na sere medical ka chewe Oheneba ana better city so na the spiritual hot seat ensuo so gugu na se ensuo to na se honhom fam ba de ya na se anibere aba enti ba bi adro de saa na ese ba enti na wadoma saa fa number ne saa to dwa bi o number 0249 me pato bra form kakra ma me 0249 80 41 58 me pato wey ayo Oheneba ne number na ode atodwa no na me show bo se enkomo wey eye asante abakosam ene na mamre eho asem sansem wey enya ensam wo mu da ho enya nkora nsam enti wey enya ngomasua ho wey buroni ntime ntwero eye sunsum sam asam wo kasa na sunsum no amu apie mu de abusia onsu unti sa ade na ehye enti na ya meka che wo se edu ba bi ya mpem koye nchi na nke nkosua de kakra sade ma ya po enti na ene nsua de afa man enra me boy SSP Abdul Salam ka asembi o se nkane no na nyamesuro na ho na nyamesom ne ho beta na de nyamesom na ho nyamesuro nyadai eni ho enti abofra huru enwani a o se ya ba sanka onim de yesisi a enka abatwe abempanimfo na obesua mpanisem oba de enso oba de anya okese mi o me de dwumade ho chia me de major prophet Charles Opokudako ba obasunsun dwuma mu ene mpanimfo otime so de ya from the great oracle 1 ba bia wu saa na tie enti abusua oba de anya okese me da aseso age bre na wanya adaje no hwe yen ba bia edundum kane a me so e bia ne edum kane a wantimi anya full version bia hwe wodo ne be kire mu Samdakus TV ewo YouTube so SAMDACKUS eno ya YouTube ena ko Facebook nso a eno nso ya Kumawood TV ena ko Google nso a eno nso ya 2CTV Google so me patro ni nyina benya yan ewo ho enti sese ya me be free from memory asam no ya ode ba bi won mo wanti ase yie enka bie phone line to mu anka bete wonte ho ba ya mie ma create suspense the amount ya ba betwa so na nyame ya dom a me show but next week same time Oheneba ebesa ba betena akonya so na frensem bi ho bi a wo peso bi sa na afidie so no wo so wa bi sa me patro ye no hia empaninsem ahonwasam ene ahomsem eho adwuma ene ye oba de nhira me patro numbers abetwe de aba ya fidie so na wo ne ya ba be di dwuma 0453 011926 0553 011926 0272854387 ana 0200 603 me patro number ne my mistake akra bi me patro mo ma me break to wa bi na me fampa maboafo ho entoma ena de asam na ya den no nti
ama mantimi ankwa nkɔtɔ adeɛ